yes, see, a man, so I day. Tradition and culture. It is a amania. I was saying, you by a dear Kakrabi, a room. Kakra, Yamano, Asia, a woman, and it's a Sabi, who fear Nansa Wobia at Wawa, also Onyachiape, Okomano, Aquaba. Eti Adoato Hene, Nanami Monidi, me pese Yankola no ba ko betima bona nadi na macha na dibi. Eti na nadi ni dia mia membo. Nemo schools ewa ha no na hu se schools no ye enwotwe 8. Me pese na school by school me bodi na ma frosro school pedifo amode da no na ya chechefo na makoma nana akwaba enoti menche ho no mama started an mission say free Citadel Academy is at the Mohammed Citadel a chechefo and school pedifo and school for the drama a chechefo and school for a chechefo yawa yeni kai channel asani achia oba mali achia pedifo Yeba Wadaroba, a church for a war assassin, so we Citadel Academy, a year a church for now a year million Morning Star, a church for Yatwaso, Morning Star, a church for Ewaha, Yanni Penny for the banana, Morning Star, and you're quick forward. Imam Malik, Imam Malik basic, head teacher, and then staff, Ebaba Komana na Akwaba. Imam Malik, Yamia Abbas, or head teacher, and then the staff. Yes, a sweater for Akoma, Yoruba, or any command for Akwaba. Now, Church of God International, head teacher. One staff, one of the Nana and Penny for Obahima Aquaba. Brain Charge Academy, Brain Charge, the head teacher and the staff. Yes, a Sebako Akoma, Adoato Hene, Yanana Aquaba. Christ our hope international. Christ our hope. Head teacher and the staff and also her sorry Akoma Yoruba and what to name Oprepona who and a man and paying for Aquaba. Christ our hope. Adumenu MA primary and GHS. Adumenu MA primary and GHS. Adumenu MA yesterday head and the staff Mososombe sorry Akoma Yoruba Akwaba. Now, I will say the for the Katua. Adoato unit committee, there was a unit committee who are committee, the Koma Yoruba Akwaba unit committee Elkono. Now, May for Adoato planning committee, Motoso Makamubi and Yamaye. May for Adoato planning committee, no. Yes, a story, Akoma, Flora, Akaba. May for Adoato planning committee, one unit committee members here. Sufficient grace. Sufficient grace. Head and the staff is there. When you say my boy, maybe I want here. Yes, you have to say, when I must say, sufficient grace. Sufficient grace. I was my church for no ever. You say, sufficient grace. Grace. We are here. You choose to talk to us.
nti mo sɛ bɛbɔ wɔ sukuu wɔ paa yɛakyerɛkyerɛfoɔ ɛbɛhyehyɛ wo paa na fast forward asa so mepɛ sɛ wɔawotoa so na yɛwɔ adwuma na mepɛ sɛ akwaraa baako pɛ obɛgyina nkwaraa no nyinaa nan mu akɔ akɔma nana akɔ aba na saa akwaraa no gye sɛ wɔtumi bɔ nana nkasa ɛdin nti menya akwaraa ɛda nkwaraa no sare dɔɔso obi adi kan wɔde ɛbra bɛk okay, this sounds Nana, what can I do? Okay, what can I do? Manenko. Mo manenko jinechiri. Manenko jinechiri. Mo manenko jinechiri. Mo. ɛnyɛ obi a ne bɛnya sɛ wo nsa bɛka katakyie te sei sɛ wode wo nsa ɛkɔto ne nsɛm na akɔkyea no wotwa ho mfonyini ɛmfa ɛnto hɔ na ɛfɛ ɛnɛ aha ampaeɛ a ɛbɛdwa mehyɛ obiara tena ase Let's show some love. Let's check on
Academy, JCM Basic Day, je vais réciter, récitation, l'orange, une orange, de l'amande, quel fruit délicieux, j'en voudrais plus. Another one is récitation, récitation, ma mère, femme noire, femme africaine. Oh, toi, ma mère, je pense à toi. Merci. Merci. Cocoa, great fruit of Ghana, cocoa, golden fruit of Ghana, cocoa. Children love your chocolate, cocoa. Parents love your drink, cocoa. Farmers need your money, cocoa. Ghana need your money, cocoa. Great fruit of Ghana. Thank you very much. We want you to put money. Thank you. Righteous judge. I attend school at Brainchild Academy. I am in KG2. My rhyme is entitled Ghana. My name is Ghana. I am in West
African. I have 16 regions. They are Northern, Ashanti, Western, Volta, Eastern, Upper East, Upper West, Central, Greater Accra, Savannah, Northeast, Benue East, Oti, Ahafo, Benue, Western of. I am proud to be a Ghanaian. Thank you. Thank you too. Je vous salue. Je m'appelle Mahmoud Abdurrahman. Je suis élève à Brainchild Academy. Je suis en Basic 4. Je vais réciter. Récitation, la rentrée. Aujourd'hui, c'est la rentrée. C'est la fin des belles vacances. Lundi de faire son parti. Adieu, Bojo, sitôt fini. Fille, garçon, vite au travail et sans paresse. À l'école, on s'amuse aussi. Et l'on revoit tous ses amis. Merci. Otitineni ati edwem nananom abenu mayefo asofo atwerɛtwerɛfo minuanom asukuufo mpanyin mofra awofo me mama tenase lodina sewani medin because school of Brainchild Academy manyensem a me beki yati medin se mpapa munye okwan twere esu tware okan opanyin ho opanyin amamre ohwintamre dubu afro katachwe mreku osinsum na waham okradi mpane amamre mini me na me de all the she mo man hu hia na Ghana man yara woman so man Ghana betumi afa ne ntuma pa efra na efriye se enye yesu a yen ara adenti na mo fra pi wo wa afiefi na wonko suku menkoti a oye ni freni oye obubuani onim ade ne de keka o awofo pa pese wodi ni beko suku ne janse na we reko suku akayede enyansa asi na de dawe obansi ni odi enu mukasi sebio okrasini so ehi na umesua de ubedu pa dovida wini sadra no shi watu ankitu abro na buaba mu mafrɛ ni yɛn daakye nti sɛ yɛanya hwee a yɛn rɛbɛ ho yɛn ho mpanyin se daakye asɛm ti yɛdɔkɔti kwadu a yɛgyam ho medamase Yes, yɛdase. Me mama tena so mpanyinfoɔ ne yɛtete ne nti a mehyia me nananom me nuanom asukuufoɔ me a mede anyensɛm no brɛwe medin de Janet Kopia mekɔ sukuu wɔ Brainchild Academy megyinagyina mpia Manyensem a me beke yatu idi se embro anyensem abaya mesi so amasha so ko isuku hwede enwe me nyamombo fra mo ko suku na dachi asem hwede wa ma obi andada se embro anyensem ya lepa na mo pa wa kunya obi a A for apple, APPLE, apple. B for ball, BALL, C for cat, CAC, cat. D for dog, DOJ, dog. E for egg, EJJ, egg. F for fish, FISH, fish. G for gun, GUN, gun. H for hat, HAT, hat. I for iron, IRON, iron. J for jet, JET, jet. K for key, KEY, key. L for lion, LION, lion. M for man, MAN, man. N for nest, NEST, nest. O for orange, ORANGE, orange. P for pot, POT, pot. Q for queen, QUEEN, queen.
R for rabbit. RABBIT, rabbit. S for sun. SUN, sun. T for tree. TREE, tree. U for umbrella. UNBRELLA, umbrella. Van for van. VAN, van. W for watch. WATCH, watch. X for xylophone. XYLOP, HOLME, xylophone. Y for yak. ZEBRA, zebra. All right, thank you very much. Thank you. I am 4 years old. I come for the car. I attend school at Church of God Academy. Today topic is sharp object, scissors, blade, cutlass, nail, screwdriver. Thank you. My name is Yonata Sewa. What is family? Family is a group of people related by blood. Types of family. Types of family. Big family. Small family. Another name for big family. Extended family. Small family. Nuclear family. Members of big family. Members of big family. Mother, father, sister, brother. Continue. Members of the small family. Mother, father, sister, brother. Your mother and father are your Parents. Your grandfather and mother are your Grandparents. Your brother and sister are your Siblings. My name is God bless. March in the year. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Christopher, baby stage, Tata Grammy Chroma, Obeseri Lampe, Akweje, Reli Lankwa, Ovorata, Ekufu, Ado. Name is Erica Pimpa Mama Dra Esther. This is Steven using Ghana. Afro region Bath. Asanti region Kumase. Pull it. Techiman. Pelagian. Junala. Tantra region. Tempos. Institution of Florida. Vesta Akla. No it. Malakanade de Tamal. Savannah de Tamangu. Otiwe de Tambai. Apa is Balakatanga. Apa Wa. Otavin Ho. Hastera. Sharia. Directing in the second. Ora. Go. Come. Come eat. Mediti. Wash your hands. Take your bath, Rally. Stand now. So you know what they done. Bring me to me, Fabulary. This Madam Mia got to name Madam Pacha Minko. I am sick. May I was saying, may why are you crying? And then I wish you. Coffee are beating me. Coffee are me. Very school.
me. The bus is coming. Bus neighbor. I am going to call the bus. They go for Sasana. I carry for you. Me bet you. Who are so big to work and cheer and bubble. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Now I know my ABCs. Oh, want to come and play with me? You are check of God. More quiet. Now, sufficient grace. Samoso Moaha. Mobile. Namoso Mama Mercy. And Miss Kamwa. Within the Lord, Rina and Chibosiako. I raise a man became. Yatuni didn't say, and Yaka in Kunu Ohia. Abrewa ne konda encherie ne achi abramano no onisi ode berry wusuniti gwa ho mekase enye ka enkunu ohia akoko oda ne ketaso no peso sorry nante no to men sorry nante one nine kanitrim say enye ka enkunu ohia osikenia ne honfa no to me ya ne hoshe na ekomo so de no hwenwani bebre sisi ne ho kase enye ka enkunu ohia manuasi medamase Esia da si o twa so esura. ya mamwachio ya mamwachio enyano ni adafa mechomwa Ye do so. me di blessing kuna ma ajebu because school was of sharing grace me jina penu Nsi friend me Manuela Enya. Because school was sufficient grace, me jina pain no. anye sema ye beken ya tuni din se So enti owam etikopo. Oniaba henie esi ewie wo ontu masini na atete aka wo konwi kai hu ni se emreye ni nkanso kai hu ni se emreye ni nkanso sientie ene owam etikopo ebra na wo mpokua sisi so no na wo so woni ageman waboka tire kakraka afa wiase aswa ene hwe wieye ababawa osone wana wochini hwehwe ene dompe wona wochini hwehwe krama enya hwese so enti asopre awo yinso aprewa wakọ bebi a impanyini nko amawe hu de impanyini nko ene hwe amawe hu de impanyini hu ene hwe wawie yesu amod odetiwa manuasi medawasi Pamachomidini Dorothy Apejenja Chua Amiko Suku was Sufficient Grace School. Pamachomani Samami Beking Yatuni Din Sem Ace Mineno Yariwo Ace Minie Katare Mina me mame home swa na inkrabaneti impente nkwa odemia na wodi asem dade aye famo keshre menono se obi de na fofra be swami a menche no bosume edwe mebro manu asimedamo ase Esia da aspa. Imam Malik Basic School. After this one must not prepare. Esukufu amesiemwa mia mijina he edi amede swane Vanessa Opoku Guatima mikosuku was Sufficient Grace me mama chio impenimfo ni sukufu amacha ye huesha edi eswa swane Rukaya Imran Arinsa ma ye baritin yatuni din se de uri ye eye ni uri ye eye wo fra wo
o Kristoni nanso afini bebetu una wudi kan as Christopher kwa wudi mubi eriase for so kwasa nyauri eye ufra hunse o Kristoni abaiwa wedi wa hu ofechi ene kwame na mene ochina na woni akwasi nanso mu biara nye ho ade nyauri eye o Kristoni abrantie dumpai debia obompai tro Yakobon se omma uhinikan nanso debia oni oba fofroda nanso onye won hu biara ho ade nyauri eye manuasi yadamase. Good morning, ladies and gentlemen. My name is Abdul. I attend school at Sufficient Grace Academy. The title of my poem is Money. Money, money, money. People die because of money. People kill because of money. Money is the root of all evil. Thank you. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Jennifer Princess. My name is Ariatu Abbas. I attend school at Sufficient Grade School. I am in classes. I attend school at Sufficient Grade. I am in classes. The title of Our poem is Know How to Keep Your Environment Clean. The earth is green and beautiful. The nature made it so. Keep it green and clean. It is so to support life on earth. The ocean is beautiful. The ocean is blue and clean. Nature made it so. Keep it clean and beautiful. Mama Chio and Nanny Mama Chio and Nanny Penny for my shall say, Midin the lady in Shire Boysian. Mama Chio and Yano Adolfo. Di Manuela for seeing my section. Yaron Sema Yebeke, Yatuni didn't say, a baby mine, young, ye baby mine, a baby my yasam yambo, a baby my yasam ya. Nanso okama fone hwan hwe maya akwasi broni tu umrika trofo se oko ababe ya ho adwuma pa akwasi broni fa nyansa kwanso je ye mabono no mo ya dinini na akọ wo nkrom ko wie wo na adwuma abekata yen ani awia yen ejapade nina. Oh, a baby my yen, a real yen for cry, and pass obra asashe and yadin, send a real ye. Oh, a baby my yen wo, yen asam yen mobo, madam. Thank you, sit down. I was young, I was Sufficient Grace was there, or also about maybe actually for. We are another about it. He's a headmaster for Citadel Academy. I was young, I was say, a bishop Ernest Anyani Asari, or a head pastor for Church of God. Say Bishop or I was working on Actually, Mr. Aite, or no alignment. Mr. Aite, Obeduha, Yabana, or you are to mention Obeduha. Actually, or Hadia Jamila. Hadia Jamila, Yamame, as South Waduha, now what Pijama. Actually, or Sheikh Mahmoud Ramadan, or your chief imam for Adoato Mosque. Yo, chief, yes, also. Actually, or Mama Janet Azongo. Mama Janet, or Hako Mami, Papa. Actually, or Mr. Julius Simba.
Mr. Julius Mba also about the Dubabusia or say Mr. Yusuf Adams. Mr. Yusuf Adams, as South Sweden, oh, yes, also in Mr. Herbert Kakari. Mr. Herbert Kakari. Mr. Herbert, you also about the Dubabusia. And I wore a japo. A japo, so about one summer, a japo. Maybe we have a pen or 10 years cheaper. Yabakwane nkyɛn na ɔno nso so ayi mpanimfoɔ no nti ɛbrɛ akyame wiafe ɛbɛ yɛmfa nsɛmbɔ dedeyɔ na yɛmfa nhyia kyame ɛbrɛ a wɔn nso ɛba bɛyi mpanimfoɔ akɛseɛ yi ɛde wɔn mo akyerɛ kyame meda ase. Adoato unit committee members wɔn mu ɛka ho paa na yɛde dwumadie no chairman na mu na gyina ne mu chairman Afram yɛ mo yɛ nsɛm kɛseɛ ma no na committee deɛ ɔtwerɛtwerɛ ɛmo mu ɛyɛ menua Abbas wie ne mo nsɛm ma menua ɔmane so ɛyɛ committee member mɛka sɛ committee no yɛ sika prafoɔ no ɔyɛ treasure ɔmane nyame hyira na yɛyi unit committee foɔ no firi a May for Adoato dwumadie no yɛwɔ members a ɔmu kan ho mesrɛ members no so bɛba na mo so yɛabɔ yɛn nsɛm ɛsan sɛ deɛ ɛyɛ ne nyinaa mo ka ho ne yɛtimi ayɛ Adoato May for Adoato committee a mo ka na mo ho mehu sɛ me nua ba de wadi ka wa me nua ba Angela ɔbɔ no ho mɔde mo ma mo nsɛm kɛseɛ mfama no ma me me nua Kwabena Asenso deɛ ɔno anasɛ MC ɔno so ɛyɛ member menua Mohammed enkura no ɔsɛm fra no bɔtɔ na so ne din di Mohammed ɔno so ɛka ho menua Diodu me friend da ache hene ɔno so ka ho ɛna Church of God yɛ papa ɔsɔfo a ɔda no Adoato ha papa so ɛyɛ committee member May for Adoato papa mesro Pastor Sare we de metwa ɛna me yɔnko teacher ni Sir Prince say we will now see mo ensem emfa ema ho ɛna menua Buama ɔno so na chinchima fidie no ɔno so ɛka ho committee ne nyɛ omu nyina ni ɛnɛ ebi mu antimi amma na daakye honorable yenua CJ me unsa won de odi akoniaba ɔha CJ so ɛka ho deɛ kan sɛ nyame onhyira mo yɛ mo ensem fama May for Adoato planning committee members no ententem na mu otumfo brempɔ na mu yewura Nana Amoa Tebe ɔtɔso nan ɔno ani nua ba enye nkyɛn kura ni nua ba ɔno so ɛyɛ me maame ɔba hema ɔsɛe ama mesrɛ ɔno so ɛnene ɔbɔ nua mama we de mansa so ai mo amuni ya papa show no show nata eno no entimi maame oye ata gentry show nata pa enye nchen na ni nua ba ne nchen eye me so minua oye me mrantie hene ya frɛ no Nana Ajenim Boaten na mrantie na me onhyira na fast forward ma sanzo so twemani abani sei me Nana so a wote Nana hema nchen eye Adoato jase hene Adoato jase ni dinde Nana Yeboa Nana jase na minua so a wote ben Nana nkasa ewo Nana nifa so obi ti be Nana nifa dia na se wa hu ni dibre Adoato nifa hene Nana Kwame Ofori ena Adoato nyina ya maame ya ka Adoato nyina maame a Adoato kure nyina oba pani oda ema emofra ye nyina ya no eye ohema fefe oba pani na ahema akosua sewa nti oba ahema akosua menumuza ya mano ya boy ya jingle na omote oba ahema akosua sewa ene de oni na hia ohema onu ani na opemu na mu a ene waba
se Adoato mofra musuku ehia no modachi ehia no mo ena moye Adoato mo ena moye daachi de ma Adoato kuro ni nyina ne wura ye ka kuro ni wura ono ane otumfo brempon bantema asofo hene otumfo bemu ye nana okase dasebre kukodufo nana amwa tebe otoso enai yura esoso enono na nana ne chiame metosumidi ede ochiame wiafe me na wase Minia asenso na watu wasoma mi na okwa South Africa na akọ me be say 2 weeks if say wabre enye wono nko panimfu a wo mo so eka ho bia no wo mo so abre no nti ogina ha no obubodin na edi se obubo se din no edi maye abusia se nana aba na se ne yabubodin am yehunu nana se ne ono na etredwem am ye se program ati se ya na wo se yesai efrem kwada ne bi ema wo mo ba no be ma nana akwa aba Midin di Rukaya Adam nananom impanyfo atitiri ni anintini matwamu wa hai ye gina ha ni ebedi agro bia watsu ni din se wububa metebe ya damma makatamate mahushe Sikron kwejina Nswedo ne ko wadinam Ani fufu nkuma no ma Aware nyansa fufu na wakwa ahwe Aware kunkro Ukwa aware busa Nyo de every day bafie na dem once na bafie kunso sa ni tia na ekọ awo fenchia pa uchina hodi a mama so se boyfriend na jada sie ani wani mara huwa What to better to? Anyway, I so say. Obi ware no da for kwa. Mama so say, akura abafra we oba cheche oba nwa no ma cheche die. Mama so say, abufu ti say ahoko. Ansina ba abufu ofie. You have to.
Because no more say my bra MCA but mama say na do my dia pa. Ye wo pani for do on ma. Aba people say break am nyini say be no mo bu ye betumi agu mienu kura wo. Mama say pra. Mama I say omo aye fe pa. Nananom mpanyinfo a makyahia mu ahanina awo atwehwefo awofo asukufo munina memamo atenase mididiri hi Abdul Mu'min because school Imam Malik Islamic Basic School mijina pain nine manin sema mi bekan yetuni di say ebetoda na akuda anyini ama obra ninu adiniye nti oni panua kaida bi ebetoda na ewiem abai ama dufuchie aye eja nti oni panua kaida bi ebetoda na oni bie enyanua ama ankunam enya kwanua nti oni panua kaida bi ebetoda na kwatri kwa enyantuma ama ye penidin atie inti onipa nua kaida bi ebetoda na onipa enya ni baby ko ama okasafo adani mumum inti onipa nua aya susubribi medamu ase e mama tinasio eyemi amijina he ye friend me Rahina to Haron mi ko suku Imam Malik Basic mi jina paimiensa arisa ma me beken ya tuni di kutamuye kosia wo hoi so kutamuya enya de be fi se ma bofom se we kutamuye na fi se bofom ma enya de abetima ye bibia sisebi medamo ase manues nanano empenyimfo a mohyiamu atwehwefo awofo asukufo ne adofo memamo atenase midin de Ramatu Muhammad mikosuku wo Imam Malik Islamic Basic midina pen watching marin sama mi beken yatu din say kaida bi maye bi amaw waye bi amame enti se me yamfomso a kaida bi mabwa open wabwa me pen enti se me di uboni bi a kaida bi madom open wadom me pen enti se madifo a kaida bi matu fo pen watu me fo pen enti se matu a kaida bi madidi ufie pen wadidi mi fie pen enti se madi mfomso a kaida bi medamoas aye bi e de amaye fi se wase de be anya hwe no masansu ama oda wo so anomi nsuo da e ba ne sa de be kaida bi ketua bi ensa adumanu basic no me ko jekes na omo aba na omo so aba be resa bibi e de akye na me mpanimfo abra omo aba betena se no o resa aya no adada ho ya akye na research ya me wiafe wa ha bibi ana na de amana hye de botom enti mpanimfo na wo nye wo mo no nko a ati ase aha wo ya no afro so ho na wo ya ne sa na wo de eje wo ya na wa ama me bi ama no aye kama enti ma me nyamu na me fama adumanu basic no na omo mary sabibi na omo emfa enchre o seye aduato mai atsia senden o cheyampo eyi ohine popropo amaye asante otumfo osei tutu a otosunye ene odiyen nana amo atebe a otosunna atna abenya swama yamawo akwaba nana amo atebe a otosunna waba tinase adwatu meni na dawase nana adwatu hine a odika
koko fie. Mano pinenwa. Anansi kuma se ne bayre no. Now to say opupi kwa kika inkuko gudia. Osi onino na obetso wo kwan so na onene na wabe nye dio ubeye na ne beso nipa eni na emo dia obeye esu beso nipa bebre so eni se ebewie nyame no na oni yesu etwe dia mponyanko tumi nyina adoma se fa bebu adwa to maye na enso nyame ni nipa nyina eni adwa to fo ejumayefo ewa sukufo ne atwetwe fo nyina o aba tiase tweye oponyanko ensha oso na onfa okra ensiye emaye ahia bebo hwemo se ombo hwenano fa uni de nyina kwa adwa to man na ebeye kabehwe asante Opemsuo Judy itna odi adwa to my na ashawuza sebeku adwa to my na ebeye kwabehwe na adwa to my ada ho ache ya wafem de bia ubeti na twe bia mpodi wachi na amateba wo toso nai adwa to my na ehwe se dia obeye besa ni penny na eni wone wahemfo no ayedi omaini na ashamonsa mompaso se kokko se chikasa twe woni twefo otseno abebom madia obeye enso aduatufo eni enguna na osei tutu Opemsuo enuma aseda wambetu asasi bia wo aduatu enso ye wafem de bia bo aduatu man no efise nana jimidi itina odi wasi akonya so omani na bo watri dom se ye wafem de bia hye aduatu man enimonya na aduatu man di inkunimdie atsai wachi aduatu man enkwaso otumfo osei tutu a otwasumi Opemsuo enkwaso Ghana mai enkwaso nana amwateba wotoso nai nana wonkwaso nana wabatnasi yedi nyamijawo ma adwa to mai embaya krabehwe na yabodimpa mi amijina he yefreme osei amponsa Emmanuela mi kosuku wo adumenu MAJH mi jina pen enso manuesi medamwasi Madam Akawosesa, and your bride, na Bessasa, na Aydia Bessasa, and Tibra, never Bessasa. Nana Etie Nasum Asamano, now a wasser was science to shed in this one dear. But with Yama Nisa, Nisitani we are. Make a great child. Now almost so or yet. Ubianga but Ubia baby na I'm sorry you be abayane the action and it will be a now Ubia was a great child before The first, the paramount chief of Kobnoku. All the land in this area belongs to me, Nana Junkese. Do you see the river over there, as well as the plantain farm, cocoa farm? Destroy everything and do your galamsey. And what about the document? Don't even care about the document because the land belongs to me. Okay. Destroy everything. Okay. Hey, Nana, so you want to sell this important land to Wakapupa for galamsey? You don't even care about food and water your people will acquire from this land. Hey, young lady, how dare you talk to your others like that? Is this how your mother raised you? Nana, the book has later will hear about it and I will report the police too. Nana, are you sure?
Yeah, everything will be alright. What this lady said, I'm confused about it. You can't do me anything. I'm not afraid of you. Be careful. You are warm. Nana, what is going on here? Please, this money, I'm not a small person. I'm holding 1 billion naira. Open yours. Hold your hand. Please say after me. I, do in the name of the Almighty God swear that the evidence I'll give on this matter is the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Please say after me. I, King, I, Nana, the book of Laser the First, the paramount chief of Opemsuo. do in the name of the Almighty God swear In the name of the Almighty God swear that the evidence I'll give on this matter that the evidence I'll give on this matter is the truth, the whole truth, and nothing but the truth. and nothing but the truth. So help me God. So help me God. Councils of the respective clients must introduce themselves for the record. Thank you, my lady. Negative ramifications of the community. Please, no. Thank you, my lady. The ownership of that land. Do you know the size of that land? No. Do you have any proper documentation to claim the ownership of that land? No, please. Do you know the negative ramifications of guarantees to the community? I have no idea, please. Witness that neither of the claimants has the right to claim ownership of the land in question. Therefore, the land is for the government of the Republic of Ghana. Moreover, the land should be properly maintained to produce food and water for both communities. Furthermore, let me state this loudly, that no one has the right to sell any land for guarantee. It is illegal because it is destroying our farms and water bodies. Finally, I would like to order the paramount chief of Kwesi and Pamnapo to embrace each other as a symbol of peace. I thank you all. I see. Sir, not just Nana no, and I also got assassination no. It's about the judgment about and was it. Nana you won't pass or to assassin, and they can say a little yard. And I will be only a little one year or so. Fabos was son of my toss. And Nana you won't pass or to assassin. Everyone will be out here and say, they were I say. And say, Nana, every new program receive very assassin. The one so. No, say, I must say, immediately, I don't know about us as a so operator. What to do whatever I did, it became everything I did. I will hop where we are saving anyone. One more is or yet, and then Yava. Back in the Germany, a contremo, a quasra. Minimum Yamabu, Quesada, sorry, I have a crowd.
Namo chadie boko bra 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 now chadie boko bra bra aba bra sikane posano boko enyame boa on the first and ebe pai e wa do ato ha boko ante sesa no mo enti gai ensesa no mo enti why Mr. Ensesa no mo enti wo le gai o mu wia no obesa why Mr. Wa o mu beti Mr. Ojai wo le o mu wia ma mo obesa why boko o mu wia sufficient most so mo nyet ready why o mu wia sufficient for mo na mo ba boko ade chebi wo ho ana wo ba boko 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 bra ebe sufficient for ana ebana almost so ebe womo enso Omuwe ya na Imam Malik mosiso mo ba sare mo no meboa na mosiso mo de mo de no eba Imam Malik for after this one na moso my ready Sadia Westia war charger Michael Jackson Cranny Hall. Yari Huru Michael Jackson Cacrano. Saturday we are see a deche in you. With the Morgan was sending the Michael Jackson to Miss Sana. Why said the water Taurus no in a home? Yes. More dance that into most more the share. The cocoa disco in Boko Namo Chadie bra na ye child ye de fem boko bra ya tiesi her life na kasa boko boko the someone yan chan kwada na de and kwada no from balance wan che o mo de a enye fe boko ebe bra, bra, bra,
bra, boko, aba, ati, bra, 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 boko, boko, young champion, let's show some love. Let's show the love. Let's show the love. Malik, please get prepared. After this, I am going to move back. Boko. Bra. Bra. Boko. Boko. Why are dear? For last song, a Buria and the programs in the Dawson, and also trusting Chili Brisa or Becca Sanso. Boko. Namo Komame. Oh, Malik, Mr. Moa. Oh, we are one of Mobile. Imam Malik for no Sumama, Mr. Moa. Imam Malik for no. Before that, the program. Where are they? The program. Who the program? Program. The program. Okay. Look where I brain academy. That's a brain academy. We are making dreams. Let's show the love. Let's show the love. Let's show the love to them. Let's show the love. Yes, don't function Padano Boko. And you Mumia Mutuye. Nana Mumia Binsha. Mumia Mutuye. Mumia say.
na no munya bi hwe aha na munya bi hwe boko wodi amoma sika no mu fam masika no mu fam ayen masika no emu fam emayen na omu wiale amomo asa omu ade boko yes omu ayade papa omu agro na efe nyame bo on the first e was some of the bus here na mo be sachre boss that day ya feni agro e was say your mama bus here sabe ye benya sika pewa no afiri mo ho na ni tuadi wuru se wo kwobo akonfa no chi no then ya bi dia akwobo akonfa no chi that day enya sam ketwa a teacher for nurse for police for a soldier for a driver for a prayer for obia wo ba gwa wo ho na Adoato hene wono so ani di adu wuru so wono so ma akwoboa konfa no che otumfo ani so ade wuru ya so ya fe ya de enko ye nyina that day ya beba aba ya me na ba ba ye fe enkramofo munyina momra aha boko mala mabas moya dia mo abojuma papa boto moya juma aha afi mama mu teacher mesesa de munya aye no mama mu teacher mesesa oh mama mu nsem se pra nana aba Adoato dache ene yemai na se yema ene Adoato dache dia na ne nana so beka bibi kakra bi e de akere ne nananom ene ne ma Adoato asuku mofra nyina enti esre yebeko na etie nana anodi sem kakra bi ansa na yatumi amemuso me free Adoato onso free Adoato ana na so free Adoato ana. I'm with so much joy seeing the performances of our kids, the beautiful choreography, the poem recitement. I'm very happy. Unfortunately, there was one of the poems that stated that Mother Africa is lagging behind. But I'm urging you, our kids, do not let that statement lead you. We have the Nkrumahs in us, the Yas and Twers in us. So Africa is not lagging behind. We are leaving space for you guys to come and continue. That is why it's always like that. You meda obibia say na yankwada no anti na wasa me poto kakra. Aseda no kese koma yewura otumfo sejitu. Da bia meka otosumi no na ma ye ba bia yeti. Na akwa ma me ba pani me mpanifo ne obibia ene waja na daade na watimi ababetena ha bo adwumadi akyerɛkyerɛfoɔ committee members and a planning committee no adeɛ no yaya ma ye kra ye fa abro so na de mesere ne sɛ mome ye kɔ so de anya na saa Adoato akam no ye nyenwie na saa kasa no kra na mse yi jaeka eti ye mofra no beda mo ase ene mo ya ade pa mama mahu se Adoato ye wo enchirima wo hono mo a se daachi bia no ye ni hono mo a ye chi enye basa na we nso enso ha
ɛwɔ hɔ dom a sɛ dwumadi yɛbɛhwɛ na yɛasan yɛ biom yɛde spelling bee programs ɛne quizzes bi bɛba a school a wobɛbɔ wo ho mmɔden no na yɛakyɛ wadeɛ kama meda obi biara ase mmerɛ no ɛnnim bebree schoolfoɔ mu ɔmo kɔ akyiri ne yɛne a yɛkɔyɛ asɔre ne nti no memma mekasa no ɛnwa meda obi biara ase yɛ nana ɛnɛ woyɛ nana na sɛ wonim nwoma a ɛne ɛkrataa no yɛbɛbu afa so enti nkura no yere ho na ɛdɛ esuadeɛ nana aka bebree atikyafoɔ kupra ne kɔmɛtifoɔ nananom ɔba ahema nana se ɔdamase na yɛsrɛ yɛma no a mokɔtwerɛ nsɔhwɛ afi mu no nana ayɛ hyehyɛeɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔno ade ne mock questions ɛbrɛ mo na ɛboa mo prepare mo for nsɔhwɛ no ɛno nti nyame yɛ adom a ɛnɛ yɛ a mea mewɔ ha yi ansa na mɛfiri ano schools no yɛbɛmaki sure sɛ krataa no ayɛ ready nana mock ayɛ ready yɛde bɛma headmasters no yɛne headmasters na kasa sɛ ɔmo nhwɛ na mo nyinaa monyɛ one time table yɛmpɛ sɛ wei bɛyɛ na wei ɛyɛ ade foforɔ yɛyɛ sɛ de bɛyɛ a Adoato yɛma no mo suku sɛm bɛkɔ yie nana wei wanka nkyerɛ mo so ɛno de wɔde asoma so akora bi a BEC wobɛbɔ mmɔden biara nana na kasa ne mpanimfoɔ ɛbɛhwɛ sɛ ɔmu bɛhwɛ wo ɛno nti akora bi a wosua deɛ wɔ Adoato ha biara yere wo ho sɛ ɔbɛyɛ deɛ bɛn wobɛsua ne yie ɛnyɛ krata nko a obiara wɔ ne talent ebia deɛ yɛ bɔɔlo bɔ ɛnwom toɔ asa ne nyinaa yere wo ho daakye buduru baabi na yɛka sɛ ofiri hi a yɛbɛka sɛ ofiri Adoato enti yɛma no nana se deɛ onim yɛ biara yere ho na yɛ deɛ bɛn ɛyɛ na yɛwura sɛ ɛnɛ deɛ akyerɛkyerɛfoɔ ɛne yɛ mama bɛyɛ no waba ɛwɔ sɛ ɔno nso so ɛkyɛ yɛma no biribi kakra na mesrɛ asɔre dan mu yɛnum nsuo nti ne yɛmfa nsuo ama ha yɛfiri apɛ kaa no yɛ kaa no esi hɔ no sɛ sukɔm de wade ɔkɔ kaa no ho a nsuo wɔm bɛyi bi ɛde ama wo ɛno nti mi wura wei de wada roma menkyɛn megyina wadan mu na akyɛde a wada roma efiri waso yɛ yɛde ama yɛ mmɔfra ne akyerɛkyerɛfoɔ no ɛmi nua Dennis wada roma ɔbɛboa me na akyerɛkyerɛfoɔ de bɛbɔ mu malt na nkwa no perform yɛ no so yɛamo mo drinks no 2 including biscuits for each school na nase wɔde ne saa kyɛ a boa mu adeɛ kakra wei de nsuo sika wɔde ataatoa de ama asukuufoɔ no nyinaa ɛno nti wei deɛ mɛma committee for ma namba boa yɛ presentation no eti committee dwumadie yi ɛbaa so ɛnɛ bɛka sɛ mea meka ho na so me nua ɔbɔ no ho mmɔden yie paa so ɛyɛ yɛnua Abbas wabrɛ papapapapa na wɔfrɛ na ɔtumrika na ɔnante ɛno nti Malam Abbas committee secretary wadi kan bɛyɛ presentation ma me yɛsrɛ no ɔmo mmɔden mbra anyɛ saa so na sɛ JHS mahu saa sɛ JHS wɔ ha okay yes and sɛ mpakyɛ ɔbra na ɔmo mfa wei ɛhyɛ nsɛm na at the same time mo de ne drinks no nso so aka ho sɛ yɛda wase Dennis mebakyɛ ayɛ no prepare wei na ma mentɛm meda se na Christ our hope international Christ our hope yɛsrɛ akyerɛkyerɛfoɔ yi ma yɛ ho nya hye na nana atena ase akyɛ na ɔhene nya kwan ɛma ne mu so Christ our hope mate sɛ brain child kora na nkɔmu asrɛ kwan mu kɔ nti brain child foɔ mɔmfa nkyɛme na wɔ sɛ mokora mu di kan Christ our hope mesrɛ yɛbɔdi na mama ho nyɛ hye nipa baako teacher ni anasɛ head wobɛtumi aba ntɛntɛm asɛn so mpakyɛw gye Christ our hope Christ our hope Mohammed Bɔtɔ wabɛyɛ presentation for ma mesisi a mese na mu anamba yɛ presentation no afram wɔ chairman afram ni akin promise also so bra bɛyɛ presentation wa me brain child academy teachers no wɔ ha ɔmo nso so mɛgye ɔmo akyɛdeɛ no brain child akyerɛkyerɛfoɔ no wɔ ha sɛ ɔmo apia ma memra ɔmo bɔ home no ɛyɛ Citadel yɛ kyerɛ deɛ yi mebakyɛ school bɛyɛ Citadel can promise so ɔde bɛyɛ presentation masa memnya bɔ deɛ na ɔmo ahɔ ayɛ hye mesrɛ wo
Nana air penitent. Where is Citadel? Okay. Omane is also super a presentation from Imam Malik. Omane also see a presentation from Mumame. Imam Malik, Mr. Wine, teachers no bako rep from am intentive. Na sufficient grace. I know the Miami Asanso wire presentation from sufficient grace. Sufficient grace. Eba jomuni ha for me envelope on mame. Why? Do any have biana do their mame. CJ, that's honorable, Mr. Oso Sobra. CJ, Church of God International. CJ, wabe presentation from mame Church of God. Brain child. Eba jomu ha. Okay, CJ. Brain child, maybe I should be Timmy Aba. Maybe I should be na Adoato Adumanu JHS and our primary. Say JHS Adikaba. Okay, say oh hadia. Brain child. I know there why am mommy. Angie, by your last presentation for JHS Adumanu. What you be? Maybe I should school by and why am on the day. Ya bese beko osiatwa school eja schools a ya baaye school ben ana nte ne de nkan school ben wada romo ba hema posters ya ya ana banners no wada romo ayura omfonyini ne oba hema mfonyini ana ya mofra na bi so ede onsa adro ne kama se edamaba omuzo so ede chemo na mesna sen kamofra no wa ha o ma banka me pepa abofra na otimi ebo modern ayesa de no wa ha na nkan ma na ehu no mesre amofra no omumienu ni ene monfro no esoro momra esoro sei why say ma wonya shekaka na moment no ma hu say krata we na anti mesre wa oh, me baje wa pejama adofo nhwansa pejama adofo nhwe we omunsa bonsa fama ye ma no what the pencil and what me dey adwudwi ni sa no mesra fa hye omunsam na omumfama na namfama me omuni fama omumfa koma na fa hye omunsam omuni fa hye abofra ne nsam onfa ono anfa nkokire nana mesra fa hye abofra ne nsam ma me wa fa ko na echia nana fuma na ehu se kwabo modern aye anwenie awode etre na se miru awada roma o ni mienu yeru ade baako na nana hema so eya adekro meboa miru adekro na nti oba hema ode ne de mentia no wa na emom adekro na minu abema oba no kwa na chia da bi wo so kokkochia bi munyina mo nkwochia moya de ya moya semfa ma ye ma no enu ntina meka se de onimu ye bia na so ayro ho aye de be aye abusia wabie kwam na omadwumadie oton supa ene ne nhira aguso ede amaye asede etosomienu ekoma nana ene ne mpanimfo yada nana ene ne mpanimfo so asi se odi wani monyam ababeta adwumadie yi achi de ama aye fe abroso ene se otwenya ama yede dwumadie yi akoda wieye yeka se nananom yadamasi aseda biem ekoma akyerɛkyerɛfoɔ nyinaa askuufoɔ nyinaa yɛto nsa frɛ mu na mobaeɛ deɛ ɛka ne sɛ onyame nhyira mo afei awofoɔ ɛne ahwɛfoɔ nso a mode mo anim onyam ɛbɛta adwumadie yi akyi yɛka sɛ onyame ɔnhyira mo daa na yɛkɔso Adamu ase
na yɛ ka sɛ dwumadie yi enwie ɛno nti obroni bi se yɛfrɛ no Oliver Twist. He always asks for more. Yɛsrɛ mo montae nananom akyi kɔpem sɛ dwumadie no ɛbɛba na wieyɛ. Yɛda mo ase pii onyame nhyira wo bibia amen. ɛyɛbɔ na woka yɛn ho ne yɛhyɛ aseɛ yɛfiri ha kɔ yɛde yɛn ho hyɛ wo nsa yɛbɔ mpae sɛ Awurade wo basa kɛseɛ wode bɛto wo bɔɔ ni ɛyɛ Adoato hene a wayi no de no asi Adoato ano sɛ ɔma w'ani onyam de wotumi ɛndɛ di w'Adoato mpae bɔ sɛ Awurade kɔ so na ka ne ho ɔne ne hema ɛne ne mpanyimfoɔ yɛbɔ mpae sɛ ankorakora biara ɛbaayɛ yɛfiri ha kɔ yi wo nsɛm ne yɛde yɛn ho hyɛ Awurade fa yɛ kodu asomdwee mu na dwumadie ntoasoɔ nyinaa nso Awurade wo ne yɛda awɔ nyansa ne ahoɔden sɛ fa dom mpanyimfoɔ kɔsi sɛ deɛ yɛsusu ne ne yɛadwene sɛ yɛbɛyɛ no ɛbɛwie pɛyɛ ɔwɔ Yesu din mu ɛne yɛbɔ mpaeɛ amen.